A wɔfa no ɛnuru 1 million po. That means private sector no ɛna ɛfa dodoɔ naa. Wohwɛ 2022 a, na yɛ 41% private sector employment, na yɛ 21 41%. 2023 ne yɛ 17.71% a na yɛwɔ industries, yɛnya 46.92% a na ɛwɔ service. 2023 total employment Ghana hanom na yɛ 14.3 million. Ɛna meka kyerɛ no sɛ even this 2023 no, 14.3 million a na ɛyɛ adwuma wɔ Ghana hanom no, aban deɛ nne mprempren ne wo kasa no, ɔntumi mfa nnuru mpo 700,000 people. Nti biribiara bɛyɛ private sector, private sector. Wɔn a wɔn ɛyɛ wɔn ampaboa tɔn, obi a wabie wɔn ano shop, ɔkɔ kɔtɔ na tɔn, ɔkɔtɔ no abɛtɔn magazine, wɔn ayɛ n'adeɛ ɛ, wɔn ano transport a wɔsɛ watɔ trɔtrɔ, obi gye atwi, obi abie ne taxi firm, nipa ma ɛyi wɔsɛ deɛ yɛ yɛ wɔn kan sɛ twi na ɛte ɛka no, ɛne ne nyinaa keka bɔ mu. Abɔ sɛ afei adwuma no ɛyɛ nkorankorankorankora ɛdeɛ na nkɔmmɔdie. Nti nano mekɔ Manso Kuropɔn, mema me nkurɔfo no ɛkɔ ɛma yɛne CEO MJ Asabil Farms, na ɔno nso ɛreka no deɛ ɔmo problem a ɔmo wɔ ne yi ɔmo saa farms na yɛ kam saa mo yɛ nkokɔ nketenkete ne ade ba. Ɔmo a ɔmo wɔ mu dada no nso no, ebi mu ɔka sɛ ɔbɛhyɛ ase, na ɔmo a ɔmo wɔ mu dada no, ebi mu esu ne nsɛm bi a based on ne nkɔmɔ a yɛdi ne nti no, yɛ mo join wɔ Facebook na mo mmea yɛntie nkɔmɔ wɔ yi. Join yɛn. Agric yɛ one of the vibrant area, especially anka youth no ebetumi ayɛ de aboɔ mu paa. Na wohwɛ yɛn poultry eyi mu a, asɛ ɔmo ba agric mu minister no, ɔmo nhyɛ da mfa ɔmo ani ɛnyɛ de ɛnkɔ into poultry no, but sɛ adeɛ a ɔmo de wɔn ani ɛɛkɔ mu, ɛna ɔmo ma some incentives bi, because memfa wei ntwam, recently ɔmo sɛ ɔmo produce local birds. Wonim sɛ ma produ ma order for ɛyi early June, sisi ɔmo sɛ September ɛna menya birds no, for almost 3 months, 3 to 4 months ansa na menya, because it's not available. Wɔka sɛ wo import nso a, wokɔ de kɔ a, yɛsi gye sɛ dollar yi ɛwɔ hɔ nso, banks foɔ no ntumi nyɛ ɛyi ne nyɛ dɛ ɛma transaction no. Sɛ poultry farmer na ebi yɛhia nneɛma to expand our business na wontumi a, and all those things no, first na nka ɔmo wɔ incentives a na discount bi a wɔfa so import nneɛma ba relating to agric yi a, na sisi ɔno nyinaa ni hɔ. Biribiara yɛtua no 100% like ordinary business man. Ohun sɛ yɛ adwuma yi, biribiara nhyɛ da anim, ɛyɛ kakra nkakra. Nti ne deɛ ane sɛ wɔn hyɛ da ɛma n'anim kɔ yɛn farmers, especially poultry farmers no, na things like soya ɛna birds n'ankasa ne wei no na nkɔmɔ amena yɛ dɛ aba fam kakra, because you see a day old chicks is about 23 Ghana. Day old chicks, 23 Ghana, 23 Ghana. You see a even the spent layers in mpo no, we used to sell white no, white leghorn no, 40 Ghana. And you just look at it, ebi nso yɛ bi a red ɛyi no mu no deɛ, bi a 60, 70. Nti woyɛ a wontumi nya ahwɛ. Nti the only thing ara ne sɛ nipa no ɔbɛfollow up. Ɛba saa nso anaasɛ country no yɛn na yɛn ho bɛyɛ dɛ ɛbɛkyerɛ. Wɔpisa nka aban no tumi ɛyɛ dɛ ɛbɛn mu, especially te sɛ ɛyɛ feed no mu sei no mu na ɔretumi ate discount bi ɛmu a sɛ import duties no mu no ɔyi so a, definitely na nka ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛka yɛn na ayɛ wei na sɛ yɛne local farmers a wɔn gu ɛyi no sei na ɛhɔ no nso no otumi push wɔn na wɔn nya more production. Na I believe sɛ yɛn nso yɛn ho bɛyɛ dɛ ɛbɛtɔ yɛn, because duru baabi a sika ɛsɛ sɛ yɛ investing wɔ ha yi a, yɛtumi de kɔ Ivory Coast ne akɔfa maize ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ a. Meanwhile, that nneɛma no nyinaa na nka ebɛtumi ayɛ dɛ ɛsa aka no ha. About this particular area no, ɛyɛ yɛn yɛ road no, road na nsiesie ɛkɔfa ɛyi feed ɛɛba car no bɛ maize a ɛyɛ ne nyinaa no over bɛyɛ ɛyi 700 to 800 bags ne nyinaa yɛ dɛ ehwie gu yi ma ewie yɛ no deɛ ehia no, half of it mpo na anyɛ dɛ ɛndu. Ɛna mo sɛ ayɛ most of yɛ product na ayɛ na Tarkwa ne Dunkwa no ɔmo ba abɛfa. Nti wɔn bɛfa biara, before wɔn bɛduru no, da biara complain sɛ axle no ɛbreak break. Nti Manso ha na deɛ, for Manso problem naa no yɛ road. The main thing is our feed. Feed takes almost 90% of our cost. But wobɛyɛ adwuma no nyinaa wobɛwie no, na wode ne nyinaa kɔ feed mu. Ma like I said, within 2-3 months yi deɛ, feed no hu sɛ aba fam kakra, and I don't know whether it's related to dollar issue or whatever, but what I know ne sɛ aba fam kakra as compared to somewhere January, February there no. Ɛndeɛ na ɛnyɛ koraa. Ɛno no, land acquisition nso so ɛyɛ very very problem, because wohwɛ n'akyire ha, sɛ mokɔ ɔdan hɔ, ahohu sɛ na nka yɛpɛ sɛ yɛ extend ɛkɔ akyire hɔ because of yɛ structures no saa wa esi yɛ de ɛte. Ɛnyɛ position biara na poultry farm position no. Nti no, na nka ehia hɔ land no nso, yɛyɛ ɔmo afa ama. By the time yɛn ani gye yɛ te yɛ na ɔmo de ama galamseyfoɔ ma ɔmo ayɛ de ɛdi galamsey no. Workers ankasa a yɛne ɔmo yɛ adwuma, yɛtumi kɔfa nkurɔfo ma ɔmo yɛ dɛ ɛba, ɔgye bɛyɛ 1-2 months salary na ɔbɛhu asɛ bi ɛno agya na ɔkɔ galamsey. Nti duru baabi a, sometimes gye sɛ masonfoɔ a na mpo amkɔmnyɛ ɔmo na maama ɔmo aba abɛyɛ system, because nipa no nni hɔ bɛs nso ɛsɛ ewu yɛ dɛ ofidi wɔn. Nti labour ne ne deɛ, sometimes ɛyɛ ana ɛyɛ very challenging. But Wei ɛyɛ MJ Asabil Farms CEO no, ɛna na ɔno nso ɛka no deɛ poultry farm. As mo a mohwɛ wɔ Facebook no mu bi ho no ba, sɛdeɛ na yɛka no, yɛhwɛ micro, small and medium scale enterprises, private sector no, kwan bi de bɛtumi afa so na yɛaboa wɔ mo, because ɔmo na ɛkura economy. Ɔmo na aba bɛmɛka sɛ the backbone of the private sector. Ɔmo na ɛyɛ backbone, contributing significantly to Ghana's GDP and employment. Maka kyerɛ, close to 14 million no, aban ɛmfa mu 1 million po. Aban deɛ no nnuru 700,000 po. Ne nyinaa ɛda private sector so. Nneɛma wo nti aseɛ, private sector no ɛtrɛ fa baabiaa. Madi nkan aka services, ɔmo provide services, teachers na bi a ɔmo a private schools ɛne mu teachers nya ɔmo ka ho bi, consumer products, energy, infrastructure, manufacturing, even media, oil and gas exploration, ne nyinaa ka private sector no. Yɛsan ɛwɔ private sector investment, yɛnyinya overall economic development ne nyinaa no abɛgyina private sector no. But lot of challenges ɛna ɔmo face, na ɔmo most na ɔmo kasa, they want to see government policies bɛn ɛna ɔyɛ to support them. Ɛne ade again, yɛ bia ntumi ngya ne nyinaa ngu aban so a me ne wo yɛ nyinaa, including aban no a obiara ka n'asɛm no. Kwan bɛn na ebɛtumi afa so na private sector na employ over half of Ghana yɛayi no, yɛboa wɔn mo ama yɛtumi atu mpɔn? Mede firi mefa mesa boakye anaa no, but okay, mesa mo afiri ase na yɛnhwɛ private sector no. Sɛdeɛ mkae no, propelling the private sector business as a catalyst for economic development, na yɛnhwɛ. Yeah, meda ase. Papa yi a wɔn ne ne di nkɔmmɔ ayɛ sɛ MJ MJ Asabil Farms. Asabil Farms. Ɔyɛ CEO no. Manso. Manso Akuropɔn. Ɔmo a ɔmo hwɛ wɔ Facebook no deɛ, ɔmo hwɛ kwan a sɛ nokorɛ paa ne sɛ sɛ ɔn sɛ ɔyɛ poultry farmer ɔho na wei wakɔfa dwo mu, yɛhwɛ kwan no, wakɔfa nkosua na wode na nam kwan so a wobɛkɔ akɔ wei, wobɛkɔ akɔtɔ no nkosua, because ɛkwan no nyɛ, ɛkwan nyɛ ɔho ɔho. Ɔn sɛ Manso mpɔtam hɔ no, ɔmo kwan deɛ na ɔmo ayɛ sɛ Kwabre no. Aye. Na ɔmo ne Kwabre na ɛpere paa. Na Kwabre deɛ, in fact, nansi mi fifa link roads no, improvement aba paa. Sɛdeɛ last Honourable Onyina Gyamfi na ɔɔka no, improvement aba baabi a Kwabre deɛ yɛ. Yeah. Ɛsɛ deɛ Main road no, ɔn sɛ meka kyerɛ sɛ na ma avoid koraa. Deɛ na wofa Kenya so kɔfa adwuma mu nana. Ɛfiri ɛyɛ main Tafo ɛyɛ. Ah, okay, sɛ wotumi fa Kyi ɛdɔgye ya kɔfa ɛyɛ Kenya ase adwuma mu. Ɛfrɛ sɛ Moses Zongo. Moses Zongo ne yɛkɔsii ɛyɛ, yɛduru Tafo baabi a na ahyɛ fam hɔ no. Pankrono Estate. Yes, Pankrono B Estate. line. Saa ɔma ɛkwan bi ɔma link kwan baako a wokɔ tumi kɔsi Kenya ase. Before Mampɔnten. There is fa one fa community- fa de hɔ nom. Faade. Na sɛ memfa saa yi no, na so, ɔbɔ very esi mu good. hɔ. But manso deɛ, Kofi, last about bɛyɛ 7 months or so na mekɔ baabi. In fact, ɔmo kwan no Ɔmo a mbɛtumi a wɔn join wɔ Facebook, ɛyɛ Ɔpɛmsɔ Radio. Na deɛ yɛhwɛ private sector nti obi de ɔyɛ ama kwan no mmra ma me sɛ obi yɛ adwuma se wɔ hɔnom na ɔsɛ wafa ɔmanfo a, ɛnokorɛ sɛ wayɛ o, na ɛdeɛ paa na ɛbɛtumi afiri hɔ aba so. Nti hwɛ sɛ kwan wei sɛ wokɔ bia adwuma wɔ hɔ na wohwɛ sɛ ɔde nkosua yɛ mfa na kosua nso so, obiara nim sɛ kosua deɛ, sɛ biribi ka no kɛ akwadaa ketewa koraa so mu na wanso mu yie a, very delicate. Ɛbɛpae. Na farmer wɔ hɔ a wobɛhwɛ no yɛ bi a, na aside ɔno no factory no na factories bia nhyɛ dɛ ni hɔ a wofiri sɛ wɔbɛ akɔfa adwumayɛfoɔ afiri yɛ bi Kumase another other communities no, accommodation issue nti no ɛbɛha adwe, nti no ɔbɛ rely more ɛwɔ mmɛbunu a wɔyɛ dɛ ɔmo hɔ anaasɛ nipa a ɔmo hɔ na wei bɛtete no. Wogyere sɛ deɛ na ɛbɛhyɛ ne nkora paa ma no atra adwuma no mu, ɛbɛyɛ den. Nti baako ɛna yɛ papa no ɛka ho asɛm sɛ ɛwɔ sɛ ɔn sɛ yɛka enabling environment a, me wo kan ya na meka former President J Kufuor, ɔn sɛ na yɛ ne terminology baako a ɔta ka sɛ sɛ wo create enable environment. Creating an enabling environment. Wei ne yɛ part of that enabling environment. Na nsɛ yi a last week meka sɛ mekɔ Kade Kade na mekɔ na mehwɛ sɛ ɔmo adeɛ baako a ɔmo yɛ paa no mmɛ na yɛreba no, wohwɛ communities na ɔmo wɔ weighing ɛmɛ no, ɔmo akotwa ɔmo akotwa no. Ɔmo harvest agu kwan ho. Ɔmo sɛ ɔmo saa wɔ scale ɔmo weigh ne sɛ sɛdeɛ ɔmo weigh aburo, ɔmo weigh koko no. Tena mi busa ɛsɛ ɔmo de hyɛ mu na eduru baabi a wonim sika a wobɛnya. Individuals na yeyɛ ɔmo nneɛma kakra te sɛ deɛ wɔkɔ aha yɛ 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 ha ɛdwaben aha ɔmo yɛ ɔmo yi no. Na mi busa mi sɛ nti ka area ha sei ka yɛnya ɛmɛ factories sɛ ayi mmaa ne mmarima a wɔatumi ayɛyɛ biribi a wɔtumi de ɛdane dan ɛmɛ yi ne yɛnya sɛ yɛ bia yɛntumi nyɛ ayi kura no a, yɛbɛtumi ayɛ joint ayi a nipa no wɔn bɛtumi afa nipa mmɔ. Deɛ ne ma de biam ka sɛ one district, one factory no yɛ fantastic policy. Oh. No, one district, one mesɛ factory. meba na mesɛ ei abusua, Ghana paa sɛ woyɛ asase. Nana Ado na de bɛn no wɔtoto apaapa so a, aban na ɔte so yi obetumi afa because yɛhia sɛ ɔman na yɛhia one district, Sɛ one factory ne yɛhia obi a papa. wɔyɛ wei te sɛ wokɔ Dwaben ha sɛ ɔmo so yɛ mmɛ paa na ɔmo ankasa wɔ small small yi a ɔmo de dane dane ɔmo mmɛ ɔmo sɛ nka ne no ka wokɔ nu abɛ wɔn brɛ a wɔbrɛ ɛnɛ ɔmo atumi adevelop kakra a ɔmo ayɛ ayi kama a wobɛtumi agyina wobɛtumi Sickle no apa ayɛ na- kama kama pa yɛbɛtumi akɔ more than that. Na Kofi, interest rate yɛ sɛn? It's interest rate, maame, check current one. Checking current one na ka kyerɛ Ghana fo. Nti sɛ saa nkurɔfoɔ mmienu yi a meka wɔn asɛm of ayi farming ho yi na sɛ ɔrekɔpɛ busia abɛtra adwuma no mu a, because adwuma no sika no ɛnna baabi ara na wayɛ dɛ Akɔfa. wakɔfa. Busia. Ɛwɔ sɛ wokɔgye busia sɛdeɛ yɛ ɔman no yɛtumi kɔgye busia na yɛde bɛyɛ yɛ nnwuma anaa yɛde bɛyɛ ade a yɛfiri sɛ yɛbɛnya mfasoɔ ne ayɛ dɛ yɛtua ka. Farm yi a wɔka yi nti na me me megye paper na metwerɛ no na mempɛ sɛ mewerɛ bɛfi ayi Akate Farms ɛwɔ Bokurom ha yi a sɛ wode ɛwɔ kwan so. Me kwan na untie adeɛ kakra. The current monetary policy rate, which is the interest rate, which serves as the benchmark interest rate in Ghana, is 29%. Ɛno yɛ BOG sɛ Bank of Ghana. Sɛ ɔsɛ bɛn Ah. nti wobɔ afɔm a na afei na bankfoɔ no de ɔmo deɛ Aha, nti sɛ obi te sɛ Akate Farms, Akate Farms deɛ nti a mebɔɔɛ ne sɛ the last time a mewura hɔ no ɛyɛ ɛberɛ a na ɔmampanin John Dramani Mahama ɛyɛ ɔmampanin a ɔmo yɛ visitation to ɛyi so wei no deɛ ne tɔɔ no. Before 2016. Yes. Ti somewhere 2015. Yes, yɛkɔ hɔ na na ɛsɛ 10 years na ni. metaa kɔ ɛyɛ as personal yi a yɛtaa ɛyi, but baabi a yɛnya akwanya wura yi no na me taa kɔ no na mentumi nya akwanya wura saa hɔnom no because na ɔpɛ sɛ ɔne ne mpanimfoɔ no ma ɔma mpanin hunu investment ne nneɛma a ɔmo ayɛ a sɛ ɔmo nya support, ɔmo bɛtumi ayɛ more than that. Te sɛ deɛ me nua yɛ. Ɛna masa akɔ Dako Farms. Ɛno nso so ɛne ɛyi ɛyi no Asare Farms ne other farms wɔ Atwema. Ba yɛma amanfoɔ nte ase sɛ ɛnyɛ poultry farmers no nko asɛm ne Yes, yɛka. wɔn na me ɛnam sɛ yɛne papa di ka kasa nti na me sɛnta wɔn so kakra na ma ba ɛyi sɛ brɛ no wɔ hɔ a na wohwɛ, yɛkɔɔ saa Daako ne ada yi no, wohwɛ ɛkwan a wɔfa so sɛ akokɔ no te sɛ deɛ wokɔ ɛyi ɛyɛ frɛ sɛ ɛyi slaughter house a ayi no, abattoir, wɔn fa so ɛdane ɛkwan a wɔn fa so kum nam no, wokura wɔn ani bɛgye. Na yɛde ba abɔnten na ɛna ɛkwan a yɛfa so handle no, ayɛ sɛ wɔahwɛ yi a wɔnwe nam, but wokɔ ayi no abattoir na wonya akwanya no, wɔn de wɔfa wɔn system, ɛkwan a wɔn fa so ɛdanedane ɛhwɛ mmoa no sɛ wɔn te apɔ medically ansa na yɛku no, ne kwan yɛbɛfa so ku no, ahohoro ne ho, adanedane nana sa na ɛbɛba abɔnten no, ɛyɛ healthy. But ɛba abɔnten a, ɛna wɔn de agugu bɔtɔ no, yɛde gu tɛsi mu a efi ne ɛyi no, ɛno ne problem. Wonim sɛ ayi adwuma bi a na meyɛ na even sɛ ebi yɛhia aboa bi saa na yɛkɔ abattoir ɛna ɛkɔtɔ anaasɛ yɛ obi korɔ mu na ɛbɛku no, na wonim sɛ wowe ebi a mfa sɛ nantwinam, odwan bi ne adeɛ na ɛnam no ɛden a ɛbɔ ma anya aboa no, ɛna ebi a yɛanoa na yi o, ba aboa no condition a yɛ wɔfa mu ansa na yɛku no, aboa bi wɔ ma bɛka sɛ asɛ wayɛ tensed, te sɛ wode mfa sɛ wode odwan bi ebi ade no firi sɛ Tɛkyima na ɛbɛ Kumase, wɔhwɛ ade aboa no si kaa so na mframa ɛkɔ no mu saa ne ade no, wɔne aboa a wɔhyɛ kaa mu a mframa nkɔ no mu saa no, ɔmo aboa korɔ na ne nam bɛyɛ different from ɛhɛn wɔn sɛ deɛ ne ma tɛ nti ɛsi handle no. Nti no sɛ deɛ ɔka abatoɔ mo deɛ, ɔmo yɛ professionals. Yes, nti wohwɛ saa nnwumakuo yi a mebobɔ mu din deɛ, ɛno sɛ Ghanafoɔ deɛ dodoɔ no ayɛ dɛn ɛnim saa ayi no. Na wohwɛ poultry hɔ no nko ara sector no a, na wohwɛ yɛ importation, wɔka feed. Feed no asɛm. Ɛburo a ɛtɔ da Ghana ha ayi ayi no, poultry farmers ɔmɛ ne ɔmo taa yɛ adwuma pati ɔn sɛ bird flu no baa yɛn no na nkurɔfoɔ hu sɛ yes, saa nkurɔfoɔ wei sɛ ɔmo ni sisɛ no mu a ka Ghanafoɔ ho akyerɛ ɔmo. Wohwɛ feed no nko ara importation sika a yɛde kɔma nkurɔfoɔ, wohwɛ aburo eduru baabi na Ghana ha fa ɛyi ɛyi poultry farmers ɛnso sɛ eburo asɔtɔ system na ɔmo nya bi anamibua. Nso yɛwɔ agric, Minister of Agric. Every district ɛwɔ Ghana ha biara ɛyɛ aban district no, yɛwɔ agric office wɔ hɔ a yɛwɔ agric officers wɔ hɔ. Wokɔ yɛ university sɛ Kwame Nkrumah a, yɛwɔ yɛfrɛ sɛ agric department, big department a hu professors akukudam. Wokɔ ayi a fɔrik a ɔmo wɔ ɛyɛ sɛ research a ɔmo boa. Ɛnɛ eburo ebi wɔ ayɛ bi anaka ɛnka na eburo ebi a bɛyɛ 6 months, ayɛ 6 months no, ɔmo ayɛ ama nnɛ ahwɛ bɛyɛ two months. 2 months, ayi kura na eburo yɛ dɛ aba. Ɔmo de normal varieties ɛɛba. Woka.